So Mampong, so Obiri ka Asanteman asem, Asante asem. Anyi Mampong frame. Dabi, because Bama Bako, ono ne ko Asanteman ka se meye profane, se ne nipa bete. Ase mi ka se di Bama no ba, ni pentimi nti ase yi no. Ne mra meye profane. Di ko ta no man nine. Adi Asante hene. Na sasa African tankan kura no. Just also no record the name. Because history has it say, Otimware, and saying, grabbing him, maybe that one there's a debate, the friend Panchia, grabbing Francis Derby, Yanni Mampong for Toquentino, Panchia, Untimin Koware, Safu Kantanka. That is a debate. But Asana Ware Kumawu Hema, oh, just African Tanka, anywhere who pass. None of them say, Dobre Ahima. Asante hema kumawu hema driving for say oh yanyintum but history books will have it say oh ware bema bako ahima so da hema nkwa no pe so Mampong no de wo ka Asante ba now Mampong wonim say jamase ene fitwase benyaman hene o za benyaman hene Jamase efidwase bewura ne Mampong Memoir kwaba eba Skeleton Man TV so Skeleton Man TV ana wushi say we your first time any abomodi subscribe me notification is to send anytime bia ye di video betumu no won so sabe kan wanya bia sure uhwedua comment fa ho kire wa dwen fa video no ho bisia like video no na sha emo bia so nya bi nhwe medasi bebre abusua lawyer Nana Obiri Boahen abusua for the historian what the ababiem lawyer Nana Obiri Boahen ka Mampong history abusuafo ekwan a Mampong ebeye the silver stool of Asanteman abusuafo wo chirechirem lawyer Nana Obiri Boahen echiremu a Mampong eye kura chese eye the pillar one of the pillars of Asanteman Mampong eye kura chese wuntumi nyim free Asanteman mu da wuntumi nka Asanteman history a Mampong enye den emamu lawyer Nana Obiri Boahen chirechirem ahemfo a omabetna Mampong akonya ne so no abusua wo ka omu history sene emre bi a etwam na Mampong akonya ne so hye abusua wanhwe ya ye beden ye betu afri so edi foforo abeden abesi so abusuafo lawyer Nana Obiri Boahen the historian what the Mampong history gu honum ankasa ntimo de mumienkwe nienkotie lawyer Nana Obiri Boahen now o ka Mampong asem no ye ma wo mo yakọ omo hene kwekura nti ya ma wo mo yakọ ya ma otumfo tirinkwan esese ya ka Mampong so ho kakra Mampong no wo mo ya danse okay adanse am se danse ahena sefo na chase betu ya benama ba na betra ba bi bebre wo mo first hene ayoba asiama so history no be kira wo say Mampong first hene no ayoba enso so oye hene ye hema abako se be kira say neba owuye no neba antiedu ene bedi ade as on the next a be yoba eno so be yoba da bi antiedu no ye be ma okay ona eti ba first chief obi sa Mampong for say mo first chief no wane or na nansiama ayoba obeka okay then the second chief so antiedu asiama ba samre nyina ne be nkoduru Mampong no munru Mampong na be ko be ni be nuru present day Mampong be nam kwanso enti binim tena ba bi on for no akrofo so okay in fact even Anantuo Boahen kura no wan koduru present day Mampong
Anantuo Boahen wan kodru present day Mampong. Amani Ampong kra de bae first ansa na nantuo. Amani Ampong no eboa kwa amanfo ema kwa amanfo ani tafofo konye. Tafo ewa heye. Tafo ya kwa amane tafo akonda. Kwa amane tafo akonda. Kwa amane amakoma akonda. Kwa amane amakoma akonda. Good. So Amani Ampong no antimi anye na anantuo Boahen penso na Asanteman bae. Ela mi se na Mampong no na omo ho de dansa na Asante ba. Bebre nkro no bebre ofenso ejoso dwaben nkro bebre say we dey 1699 1700 Eje sa nkro no mo tie o wasika mo hobo mo mbaye o man. That's all. Eno na me te history bi say even Asante ka say Ghana present day Ghana e wesisi e no Asante ka say o te no waye o man baako a e ka obenya regions ni bi kura ka ka ne ho a be ma na ye te say obegina te say na Ghana trees ya no benya but say Asanteman, you know. The mistake there's a difference between Ashanti region. Okay. Once again, the ignorant ones. Me apologize to you, Bia. Difference in your day. Now, you was Asanteman. Ashanti region, geographically, what's your Ghana map now? A Ashanti region. Okay. Battleship. On a Koufu, Bebo, on a Tachimai, Bebo Shia or her, on a Bichim. Beboshie oko ha central sa be freno Ashanti region. But oka Asanteman okay man no oba ko fa bia free sampa oba fa bia free japekurum oba fa free brikum oba fa free sekwa oba fa free banda oba fa free obfuman oba fa free trobodom oba fa free tanoboase oba fa free tanoso oba fa free nkranza no wachi ahun aboka ko fa free amanten, you know, amanten obono is nso Asanteman okan oba tiasi mo eastern region oba ko fa free Kofodia for no Eastern region, Kofodia, Dwaben, Oka Asanteman. Obako Oti region, Oka Kofa Uraura, Oka Asanteman. Oka Asanteman. Oba Domasi number 2, Oka Asanteman. And no fear pre Abekan. Sunyani fear pre. Yeah. Di baby. And wababa beka ho se maka bana ena tronie ebeka ho obafa hafu nkro nu nyina except where there is a debate no ye boma except where there is a debate and discussion ewo half region the whole region boma nko boma ne edwenase but as for edwenase de e domanfo de. Okay. No question about that. The debate goes on with Boma, but Boma Kurano, Vembebre history no the Madoma. So the whole half region no. A Junasene Boma pe. Yes. As for a Junasene there, you don't have the dispute over there. But as for Boma, as I'm talking now, there's a problem. Okay. So the whole half a member of Asanteman Council. Exactly. Enuntina se oba Kumasi a ana oba Ashanti region ana so otumfo komansia omotenase wo Kumasi Traditional Council and Asanteman Council. Yes, Kumasi Traditional Council is a member of the Asanteman Council. Okay. Kumasi Traditional Council no, a member of Asanteman Council.
Something I will continue to make to associate the word the ignorant ones. Men pebiacho. Because me am me am quadrimunu. Say me can want ye. No, yeah. I will continue to make the man just say the ignorant one. You are ignorant. You are ignorant. Because the Asante after the restoration, no, even to today, from 1935 to today, no, Asante no hwebe krano. Odi manhene ekwa duoson. Ekwa duoson. Tieni yo. Ekwa duoson. 89 you know when you are mama we from Mampong na say yes we man na twedwom dem so man na twedwom we ya be wuram so Mampong no what do mean can Asanteman Asante Abrawon ka Mampong okay ko Mampong dimu tintiman pa Mampong no ye frɛ no Silver Stool okay akwa mu apanyini Anantu Boahen antena Silver Stool no so. Anantu Boahen no call Denchira. Odi Asanteman anim ma be call Denchira wo no. Wantena Silver Stool no. I wan kuduru o Akoye obaye. Bebe ko no. Konfa no chika kire no se. So say tutu kwa akonu mu no obewu. Nti why na be sacrifice? Na Anantu Boahen de meko na mekwa enti mana de ne daache mo be mame ama me so mekitafo bero konfano che de ne sadia ye the Silver Stool no be mam enti Mampomfo no Anantu Boahen na odi wo na nim no koye no na ma ye the Silver Stool no amano I would have some say Anantu Boahen antena so akwa mu opanyini na betina so enti Mampong akonya no ye frɛ no Silver Stool ana akwa mu stool okay what Silver Stool so ana what akwa mu stool so akwa mu opanyini no owu ya woda enti Mampomfo tam ene ya woda kono abani achemfo koye no a osetutu wuye no ena akwa mu opanyini ebe ye battle no obedi animu no nso achemfo no kakarapo achemfo no ba hwene no be friend kakarapo ne be so be ma akwa mu opanyini onso na ya woda enti Mampomfo ntam ene ya woda Mampong ye wada Mampong nice wakantam wakabantam no okay now I can remember mu hanyina anasa even Paramount Stool nyina wo Ghana nyinara no from maybe 1700 eba no bia ni wa madi batu wakwaba wabedi batu bia ni wa beto Mampong bia ni ho wadi batu no wadi nani efra wadi wa sei wadi akoye sei Mampong ejina ho pirim chani bia in fact baby eye adwoye eye ne okwa akura yi ne okwa akura wo so an September 1996 ono the person out him say no de Mampong ya tu ya siu ya yiwin eba fam so from 1987 back we be di Mampong akonya eno no your friend Ababio na di de kate be di akonya no 1987 no na kwaku krache fra paso o de court sekate no onya de hye na du foche dan som da ontimi na ne adwe enchem gate D4 regional O D4 national O D4 Supreme Court
Eso no nya de she. Yes, ja. Say you for di abamu di. Mamiama no mzro bronyala mzro ne. Mzro ne mamiama no. So atagate kwaku krache ofra pa apa so ye Mampong kru no bia. Ena Jima by Nyewiye no ne fie dimi no Jima no a lawyer ni sanya registrar at KNUST. Now ye Mampong abakosem bia ehun papa metie Mampong abakosem ehun bi nie mera bi betwa mu a na memma benuma abedi Mampong akonya no be ware Asante ahema memma binim di Mampong akonya be ware Asante ahema wate na be ma bi ba ko friend Safu Kantanka kra de na ehun kese Safu Kantanka be di Mampong akonya no be ware Asante ahema abrafiba ye friend Yadom konadu Yadom die na ehun wom abrafido be di ma Asante ahema na abrafi wu ye no ne ba Yadom so konadu Yadom no obedi Asante ahema enti na kradu Yadom ote no toso miensa no ana Safu Kantanka Mampong hene oware konadu Yadom Asante ahema ana one na woye na me pese mo amutie minum ntie pa se Mampong hisu bia ehun Mampong hene Safu Kantanka ono na abakosam kire se weni meye profane kakra se ne bia beti ase ono no ne kwatia no manan edi Asante hene akonya wane asa kwa mpanyini Safu Kantanka ba wane yemba ne kwatia no ba asa tutu kwa mina si bebonsu opoku frefre asa ye wakutu omina Safu Kantanka ba ne kwatia no ba so be wale Asante hema no ne wo sama no sankura no ne sankura no so nyina di Asante hene episi wiase da episi Asanteman mu da episi Ghana ha da episi wiase mani mabia da enu nti na ya na opemso tai kase ne papa ne Mampong sa eti otumfo se to the second ne papa ne da aba fre sa because Safu Kantanka manan ebedi Asante hene into otumfo the second o papa ba bebe di Asante hene no otumfo the second ni nuanom anane wofanom into no nuanom anane wofanom ma papa into obefre be papa ana ana Mampong hene so no obefre otumfo se mba because Mampong hene no whoever occupies the Mampong stool at Safu Kantanka no oye papa ema ose tutu kwa mina si bebonsu opoku frefre ose wakoto na ose kwa mpanyini so otumfo say be from Mampong mpapa na Mampong so be fro ose tutu say otumfo say mba otumfo Asante hima ya ose say obe from Mampong say nkunu what I say nkunu nas Mampong hene so be fra Asante hima say nyere wela sa otumfo tia ko yesi ye no onua ne Asante ni aba ene Asante be say na ofre Mampong mi kunu wabla ne nua ne so frɛ ne me papa asa say akan traditional sa na ese eba so Mampong so o tibi ka Asanteman asem Asante asem anyi Mampong frem dabi because bema baako ono ne ko Asanteman ka se meye profane se ne nipa bete ase mi ka se bi bema no ba ni pentimi nti ase yi no ne mra meye profane ne ko tia no man nine adi Asante hene
na South African tankan kura no just also no record de na ehu because history has it say otim ware ayi edisen dwaben hima bi that one there's a debate the friend panchia dwaben fonse dabi yene mampomfo to kwantinu panchia ontimi nkoware South African tankan ntore nango that is the debate but osana ware kumawu hema o je South African tankan ne hu ehu pa na ire no yesen bebre ahima Asante hima kumawu hima dwaben force oh yanyintum but history books will have it say oh ware be ma bako ahima so da hema nkwa no pe so Mampong no de wo ka Asante ba now Mampong wonim say jamase ene fitwase benya manhine o za ba mo nya manhine jamase efidwase bewura ne Mampong jamase omuso Mampong asa ba mensia sa efidwa wa hwe kro kakra yi hwe efidwase hwe jamase bewura aguna jamase bewura ene Mampong now emra bi siye ema jamase na efidwase kambo mu ene Mampong kwakon na history has it say Mampong hene no ohun se na ani ehunu odwane ko to asuo prom that what didn't end foforo bedi Mampong akonya jamase efigase ne no san gengamye enso ba ko no ohun se na adri na bum oya dru am ayi hia bim no da ne kra that is history oda ne kra no ko wura si no eti abakosam kire se nna nyina adru ada obekọ no wo de wanu kra anaso oben ho kra te se ayi kranisu kranisu na be bo twene wo esienu ofan onso de ba home bo anase ho now another Mampong adie yehusem taba prepare the first in 1888 prepare the first ebe pa kunyana di no na atwerebo anaso so pa kunyana di Mampong ko supporto atwerebo ana Mampong ko supporto atwerebo ana nti aye ntokwa pa kese pa ma dwaben onse dwaben ene Mampong ne be support atwerebo ana na baba wa ha no offense no ne ayi nyina so be support prempe ntokwa koye prepretuo toto ye mani pawuye na prempe enwene ntia Mampongfo no binimu a ntokwa no ba ne be suro binim gane ko kwawu nyame so ani abene etina obi sa Mampong a ahonsem no wo obusia ene lawyer na Obiri Boahen ana obusiafo motene kan no ne nsami obusia edien ana woka fa ho comment section ho no netre wa adwen efa ne nsam no ho hanom eye skeleton man TV we see a tough for more ye the pepper won't say we your first time any abomoden subscribe me notification so keke all no send your video bia ye the betumu no won some sabe kan when ye bia sure me dasi bebre